na odo ane nananom wo no ena kekuta bi na nya ne se wiase adane abutu ayetoroka ena wusie wunua usuro no onso suro wusie wunua sabia mu sebe oni ne bonsa ho no wonim se wonya obekum ono so nim se oso nya na abeku no ye ka bakosem a na to keka nkosesem na keka nsim hunu ye nananom umpatete sem no hunu de yeko ti nananom fra ne ma ene nananom no otu omfo a no ka bakosem si a kire no ti akwala ne koye bone wo suro ye de bone a che so ye bone abewu ena so de Bible say bone bi abeye no so ka mfom so kire no a oye no kwafo ne trini ni so do mfom so nyina abechewo no watu afiri de antie ho enti obi yira utimi di no ka fra mesra mu man fra no ntoma utimi fa no ukosre bone ne nyame de achewo enti obi di bone sa awia no akota so de nanam ne kato ho ena kosi bulo ni hwetum yekuta ye na sabe nipa da sani afatuo atutu abo otutu do nsafa ho atuo na ploto obi kosi bulo ni hwem sa ozi tum yekuta nkofu yi me the Bible be da mo se bosom ye kwasi asem no betwero ya bosomsom ye kwasi asem hwe onipa da sani afa sekai o ma sekai so odi twa wa pe sekai ne bo na sekai ne mogugu usum pegui wajimi atabanti bulo ni okoye bulletproof okotoshe enti se tutuo ne se bulletproof ni hye no a etuo ne nka no na se odwane etutuo bo na so obewu me mabu nyina ha ma de shemamba nana o ya di Kesse na mo tie mi o mo hwe me nana Kesse TV ansa na minua bonua mane unua bonua mane subscribe se de be ya enema bia ye bia no ubetie na de be ya futuo dia ma na de abo bla nana Kesse TV na mo hwe mi ene ya di hia no ye benyenya ne ba bia ya tudini se ibiase atemu no yenyana asase so ya atemu yenyana asase so ya na ansa na no mesre ahwefo nana Kesse wade nyina nana Kesse TV so amohwe mi afahye na tamu aso eye bosum ye wumi eda etoso aduonu nsia 26 February eni ebesiripe ye bebo dwa no 27th ye besiripe ama ade ache 26 ni ade ache 27th ni akobodwa opankonu school park ne so se de mfie mi ensa bia ye no ya tu ensa fle titiri ni aninti abrempon adehye obi biala etimi ba yenyiyim mesre adehyemanma obi owo pe bia beto abakuma se tafo pankro no obi owo pe bia bata kuma se tafo pankro no ye besiri pe saada no ye beso ata no edan ye beso asuo ta no ye beso ata no bosi ni aso asu ni asa ye beyi musuo ye besoja ni edumja ade antina mo soja ye soja se eja eda ye di nsuo ne dum no ni edumja se de ohaw ene abebrese bi ede yeso onkodua ne be firi etie so etiri so ye yi musuo pa musuefo ye sre Ghana man kwaso entina Ghana ha entokwa besio e besie be de ni o esi wo kronkro so mketenkete entokwa ntimi si Ghana man hada se de awiase man nyina ko atwa Ghana man ho ahia no Ghana nko da unuma de kro na nanom akon adwo man na siwo ye segira ye wa asase so enu nti national anthem ye se de yen ara ya sasini eye abo denden de maye moja na nanom hwe tugu asase so maye eduro minu mi enu so se be bia dai ato aso na enka na nanom ko okon na enka na betu akokon udi in the name of Jesus ya so dem sabe uni motokrachi uni motoda eduro no widim ye tu adu ebe kan ebe da na se Ghana man ana santima ekokon a watima akokon enka ne na enka nipa ekokon a enka ho na betu akokon sabe ohini bi bekokon obedi nkunim ene na ma na bose ohini wo bema mu sabe fatia fatankroma ye bo ohini nsamnani a ejina ne kun bi okon ye eduna kokro kosem bi odi ye ohini timi gina ho ni asre no am ye twa ne sabe ye twitwa ne nam ya toa pete e de akokon adi nkunim ohini bi mi esie nanim no so ne ahye ne nsam aduru ama akofo adware akokon aduru na wei ene Yesu de ande na odere tie ne yo nipa dasani no am ye sie nanim no so ye sie nanim no so ti Yesu mpodie ye buru no e ma ne ye mre ye bo na senior ku no ana meboa ene ye bo na ma na ye mre we de ye sie nanim no so wi aya ye twitwo ohini bi agina wo se ye seka ya dworo se de ye do banchi ye dworo se ye dwo ayisabe ye wo so abe twitwa ne se ta
ta ni atwitwa no ni ato no na mato apete owo be na chewi eba santimam hu ada Ghana mam hu ade bibi mam hu ade yesenye enso se eba abrochi mam hu a ke beka so Jesus Christ otoso bienu nyame mani panti ase nipa da sani o ni atwitwa no say ta ya dwuno te se de sebe ye woso abe atwitwa no nam ato apete ye yisraka ama obi sori a na okeka nsem hunu okeka nsemfo na asantefo mo kyerem ho na de ande yi akwara na ade hunu koto ani ase aba ba bi afire no ko bisa panyiri bi no nka abakosam nkyerew no nkyerew tete atempo no eho na abehun se titi obi kyere nananum aye bi ye mo oba so nananum aye bi Ghana man mo ye mo oba so enya asantenko enkronkro bibiri obi aye bi achem ebono ehene emfante sebe isremam nyina empanimfo no bibiri e de ho to ho ekon eje ne man si ho ebi de ho to ho se ne man ho be kire na de yenkuno ebi de man to ho ye man ho be kire na de yemfa no kotu nsuo mu mpa sebe e man pata ni nam enka ne tete no na bisa se trabo awo mu so ya santini so ya igweni so ya mfantini so ya chimni so ya hwanhwan so ya fraflani enti de ona na ye no eni na ewu ne ka se ya nka betimi ana watena se adwene ho enso wo so nananom somabosom ya defo wadwene nya adwuma na wonya obi ma wo mantete panti nananom de odomapa ene gina oman nananom de ahofama osida na otwiri twahia no osipetom no ya hodai se de wo bi besuo no mpo obenya ba bi mpo ayedai ada ye nanam ne no aduane no aduane a odi bi asigya ho se ye mfanso anwo se de hoho bi fum ba wanya aduane mpo ayedai adi nene unua mpo didi no hu so ba no de hyem paase nyame na tue ni paka nyame mani panti ase o mani panti ase o mani pa humoblo no mani panim de ne yanka tete atempo no na odo ane nananom wo no ena kekuta bi na nyane se wiase adane abutu ayetoroka ena wusie unua wusuro no onso suro wusie unua sebia musebe oni ne bonsa ho no wonum se wonya obekum ono so nim se oso nya na abeku no odasani timi hia nipa dasani hey fa sika mame fa baage mame wan fa manu a wobie na taso a kirewo na taso obi a kirewo no enye sika na ode ma wo enya nkwa na ode ma wo ene se wo etuo sikai wan fa manu a obebotuo obekum ode sika be wo ode behwero nkwa enti de obi a oso ode ma no samre na ye na wo mu ankometuma atena abibire mu ha ene ma bone nkwa na ekoso asase so efiri se ya mane kwai akosi bloni abedada ye wakansa guachi wakyekire de bible abebre ene ma ase ye gidie na ehu a na mani pasuro bone nipa tweno mfiri ne ma mfata ho no eno na ayetweapia ene sini pa no ene yedi adentia efiri se o ma refi okuro mu hina ban a o yira wadwa ba ase sabe onipa da sani se wo yira o foundation o fapem a o fapem o te sa aboa kura ho mfa so chew efiri se usi dai na foundation no echia edan na edai adan na suru nyina edai echia ya yira onyankopon moaye o me entiase na sabe yenka tete atempo no afa na yekọ dwumedie no so de oben no asase so bia so benya ho akatua na akatua no yenya na asase so yedin ya to no wonhwe ne baabia wonya ne baabia na oya de kesse wonya ne baabia na wonya ne baabia da yese na Kesse TV ifiri se oketibo no okotrese di na num onse honam obi so obesua wo boa me kwabna Kesse ntimi onyankopon de adoma kyede ne kyani opa ma menka se mfia apem de bia meka asema kyerɛw na me fa akonya so da me nuanom ase sister Goody sister Medasi America mam no wo mia mehema sebe Canada no wo ose ma me money di be chia mia madofo omo wo Germany adofo nyina mia me bra ya nanse obaye oyere ho ade e wo jamase wo no oyere me chia mu nyina sankrofo ina frɛ me senana me pa cha wo nanse ye hu se wo be program bi mu wo hini ba media bi tinana nimdia nyankopon de ma wo no men kan fa nhye fa ye adwuma na ya brochirefo won kyerɛkyerɛ a wo boye wo kyerɛkyerɛ no aboye pa me papa no mpanimfo bi so frɛ me e wo ye ne abibi mem ha ya ba ma adoma kyerɛ de nyame de kyerɛ wo no ebi ni asase so men kan fa nhye da tokoso entu begia di se
enkrofo am bobo mu din odasani obabesia enipa bi ene hu mmobo oto camera to fidie to computer de bre me se nana je na so fa ye program na moaye na enya so aba ye nana Kesse TV na ekoso yi ye nuanum bi wo ho a ebi mu mpese mebo mu din omo so omo ta machi omo boa me na be kakra no nana Kesse TV wo be hunu nyama mu hu bi da me na mka chewo wo be ti asem bia wo nti bi da hwe on se tete obi ka tete obi kira ni bi nwie ye wo ye se wi e be ya kwankwa nuase ye nwie ye be sinkonwa ye be bobom ye be chechira tetesem ye be ma ni pedesani ahunu ni gina bere ene de obeye uhunu ba bia me untimi da konfo bi so obeye bi oboa odada no osofo bi so obeye bi oboa malam bi so obeye bi oboa efiri se wiase identity frame no odomanko obo ade obolobolo bo ade eno obo na o ya de Kesse odi nim de ma na se tete abakosem ehintasem sunsum abakosem enema ehinta memfa medadi nchira ansa na mansa hunu ye gina bere ene me nchira chira nti amanfo bebre ni ada ho pa enchira nka nyankopon din meda se me wu ne kura ma baye menyame adwuma nanso me ngu ne enwu chira mebo nchansi fufu ansa na mewu isre me nyankopon so ma me nkoya ade enye o mama ni mi obi ade obi yire obi ajapade ade kutani pa bi na me hia bia me sra nana na mabosum ni asase omomo ame ma me nsanka efiri se ewiase ani bre edo wu afa bone nya papa obi ade arakomam na ode ade abeda wase ode ade abechew ode beda wase na wasa kase nana nyame ma wonya Kesse da ene ne ye nhira ma obi mfa ade mfa ma wo na nya akoma papa me na da wunua na atemu ho asema ye ka opanyini bi etena ase otiwodin ena abrantu ani bi eba ne nchen abrante no koye no so panyine yese ewiase akatua no yenyana sase su ya yenyana soro na te sai obi se yenyana sase su ya ena panyine ka kira abrante za abrante asase so boni abe bia no yenyana ha ya atemu obi ani ba bia okope ya obenya afiri te opanyine no owa di nansa na abrante na saba papa ena no asema kai ebe musi akatua wo a ye kwaje na wu abenya ho akatua ena opanyini ka kira be ma no se abrante o pese osiso na abobra na wunyini che na te se de ani a ma anwini wu achi de obeye bia no yenyina sase so na akatua no ahaya na efa no udua bode a obetwa bode udi bode a bode so akatua ena abenya udi banchi a banchi so akatua ena abenya udi menkani a menkani so akatua ena abenya anchiri bia opanyini no wakoji ne koko sika ehye ne motuam na mo ase ode ko oko no ape abrante tete panyini abrante ye okobisa panyini no wase bi o se bone ye nyana katua nyana sase su no skesha papa ye botom papa ye kwa o sumo papa ye totwene ye o ji sika yi na papa otilo odi sika ye kro o kwa pe na nkunu bi da ho ye ka se nkunu a amena abrante diske dibirika kikiki panyini tiatem abrante enyo na bebi sa me se akatua ye nyana nyina mka se nyana katua wa asase su ya ena na de odi adimie o menya nkopon abrante mani hunu ho akatua papa da fom osu otwa dwadwo otini suo abrante no so amman kura ni molo anyo onam dimirika kirikiriki abrante yi kwa eno koto nkunu bim kohwe mu se bram ye ka nkunu amra donko bi o tiemu na mra okohwe amna ni mu no sa abre amna no nua bi wom okose dua no so a na edua no ewa anu ananka papa no betuma yi no edi na pie nti kwa ena papa abrante tiem papa iduru ho osu na papa abrante tiemu papa misro ma ye bone fa bone eche me ne beyimi na papa no ka che sa abrante yi me ka kire wanti me ka cho se de obeyi bia no obenya ho akatua na bone papa ni bia ye nya ho akatua wa asase so de obedua no na abetwa on se me kan ya wanti ena ona ada amena mu sesi ababi e wodui me ye madwen se me yiwa me so meto amena mu awubi abrante egira isuwa osense dua amena na no a ene hutim okoto amena mu no wuye inu wuye onso onya na katua tinana na mabakosem nie ede na edesei abakosem sei na edesei ye ka abakosem a na to kan kosesem na kan sihunu ye nananom umpa tetesem wo hunu de ekọ tinananom fra ne ma ene nananom no otu onfo a no aka abakosem si a kire no ti akwala ne kwaye bone e wosuro ye de bone a kire so ye bone a bewu
And that's what the Bible say, Boni bi abeyeno, so can form so chile no one, or in a quaffo ni trini so don't form so in abecho. No to free the anti home, into a big ultimate dino, Kafra, Mr. Moment Flanon to my ultimate follow. O cosre boni in Yamidia chow. Into a bit bonessa, we are not got transfer them. And obedi boni no be one not transfer them, or so behave ya call. Adentia, Yamfa bonena and chireno. Nananom say, you be abenya waketua, ne de obedua no na abetwa. Enti akwara no, nananom ka bakosem kire say de kire ne ma, ne nananom, ne wo fa ase no mu a, obi koye bone osuro say obewu, obenya waketua. Wo koye bone a, bosum beku o, bosum be yo say, e de ho ase nipa nim, e de ase ne mu. To koye bone a, wo hwe nachi, onya ade mfata, adentia, ene wiase ya tuni ma to ogu, ye nkai tete atempo no. Ya bosuma Nyankopon de ma ye bibi ma sa adwemfi abosom ye nyame apolitifo e wa asase so mbebo ye ho ban enweze Nyankopon mra nsem ebe ye adwuma ti na so obi di no koja bosoma bosom se mfu obi yire entwetwe obi na ntiri enyinyi nsantumu eni adanse kunu mu na nanom na di wetu ansa na kosiblo ni de Bible beba na kasa ni ho a enkomo twotwi Bible ko meti batwero na nam na kato ho na kosiblo ni hwetum ye kutaye na sabe nipa da sani afatuo atutu abo otutu do nsafa ho atuo na plot rogu kwasi bro ni hwam sauzi tumi ekuta nkofu yi but the Bible be da se bosom ye kwasi asem na obetwero ya bosom ye kwasi asem hwe onipa da sani afa sekai o ma sekai so odi twa wa pe sekai ne bo na sekai ne mobubu usu mpe wi wajimi atabanti bro ni okoye bulletproof okotoshe enti se tutuo ne se bulletproof ni hye no a etuo ne nka no na se odwane tutuo bo na so obewu na nanom se ahama green wadwale bi ye de bia fla niema ye de bia dwalo watete bi obi tu adu enye obi tutuo bo ne tuo na pro umpe opetwede umpe opetokwa ene nipa nyini nche emframa kakra bi bo nipa ne nipa ewu hwetu eniema femfam da ho kakra bi ene 20 years 16 18 25 nipa ni nya 30 kwa na chese okonkan no nipa nyini nche efri se ene nipa ya mfa hu eni suro antiti nipa nti odi bone a onhwe nachi odi bone a onsuro enti wo se unya 80 na yedai unya 100 na yedai akura ketekete osi so wo se unya 80 years na yedai unya 100 years na yedai enti ni nua obekum du akogi sika e dia pesika na odi ayesika apema e dia kakabensem e dia kokokosem na wonim na wieye afebe wie akiri obewu e ka no nko na ade ensa minim nipa bi ekwambone ofa so no ade ebesa na ene ya enti du anwumra anadwo dubienu ekobo donkoro Ubon se ne ka otu shi no de abesere shi no abesere ni wo ye se sebe akokofu timinua ya uboni ase oma obeso okum nipa gisika duro obeso ofa kwamboni bi so enhira nka Nyankopon de twi ho fire ho na emwa wo emfa papa mrewo na ewie ye nya papa hwe na nsem ye program emnantie mi no frɛ me nana me da ase na mse adai osinana yakɔ Nigeria yakɔ ye sika duro ya ye ho ne ma nyina awie aka ade bi anka ye befa de akɔ ne akɔye ye tie wo nkyerɛ no nana ade ne na nye biem mama mo nsema Nyankopon nanti bu o se yakɔ Nigeria o mo frɛ yo o makɔ Nigeria akɔye o bibia ye o nya nkamade kɔgi sika duro o mokɔgi unim bibia o ni nua ba na nke bi ni twaso nanti ne se ene me nkyerɛ nti o mo hu se wiase koraa no wonya sika no koraa wo wie nya papa na mo kye wo betwa abaade a ade nti no kɔpɛ sika obeye adwumadene emrantie no baako etrezi ne eba ha ebe ya ade ma me ene me ka asma kire otompaboa ode kokwanso nti me nkyerɛ me ye no aboa ni papa nti wei ena se baako esakra na asoro abofo mpimpimani age enye nyame ne ka enye Bible ne ka yo nananom kasa so omobi ekonkwagie mu omobi ho tono a na Onyankopon ne nsamamfo ohira wo omobi di yawa na ne kra ne tua wo soka na ne kra no e de ohaw ne abebrese ebrewo nkonua ne abebrese ede nipa so Nyankopon nyimfiri so nyame me yantiase o me yedo o me yegidie o me yakomapa o me yehomobro o me yantema na yenyi sika ni brefo kankan ne ahantan fia ekum nipa no na wo te sede ne a obekɔ ensamankyiri sede onananam kɔye no bidanyame ase nyame nye obi akoma so ade ma no bye bye